adofunu mo Yesu Kristo dim ye di asempa ne brew na wotie asempa ye ka no Ewurade Nyankopon asoma me wo nkyɛn se memfa asem embrew osuru Nyankopon onam nipa so ene kasa Onyankopon kasa yetino osampa kani ano Ebraimu eyebra esese wodi wakoma ene wadwene nyina di Ewurade asem echi na wotie na wodi asem no bobra ebewie uye onipa Onyankopon na tene yakwan emaye yakwan chia nipa bia kwan echia nipa yakwan entene Bible kire se ekwan bi wo ho a etire wo nipa ni so nanso na wie ye no na yewu akwan ade bi wo ho a etene onim se de me wie eye papa nanso so Onyankopon ama metene wa na wo chia na ede wo ko oseyim ade a beboa wo ne se peneso ma Nyankopon ntene wakwan peneso ne Nyankopon entene wakwan ma woni nje ho se Nyankopon betene wakwan Ewurade asem na tene nipa wa mpene a ebama wabre onipa wo kwan chia pe na de haw ebrew so kan mebu samtimiensa yimba akono ede bepem yimunkuru na oka asem bi ho o se meba ema wo mfiri memra na ma wakoma indi memra nsam so efiri se onyi nkyere ne nkwanfie ene asomdwie ena de beka ho ema do ye ne nokuro njaawo fa kyekere wo kon hwere no wakoma pono so ena ubenya adom ne nimdie pa Onyankopon ne nipanim fa wakoma nyina bata Ewurade ho na mfa wo ntwere hununu wakwan nyina mu na ono ena betene wakwan enyewe ni sunyansafo suru Ewurade na da ne firi bone ho ebeya awode ama wo honam ne nkwanwosane ama unompe fa wahunyade hye Ewurade enumunyam ene wo nnobaye mu edikan enyina ti Ewurade Nyankopon asem enchichemu a eye enum ene insia ene enson no o kire se fa wakoma nyina bata Ewurade ho na emfa wo ho ntwiri ohunu mu hunu wakwan nyina mu na ono na obetene wakwan ahe ni de hia me osi hunu Ewurade wakwan nyina mu na ono ena obetene wakwan nchichemu nso no na osi enye woni su nyansafo su Ewurade na da ne firi bone ho hunu Ewurade wakwan nyina mu na ono ena betene wakwan hunu Ewurade wakwan enyina mu na so hunu Ewurade a Ewurade ena betene wakwan ewo Kristo Yesu edimu enhyira enka obebre se wutie me Bible say hunu Ewurade wakwan enyina mu na Ewurade Nyankopon ena betene wakwan Ewurade ena nhyira ene adom efiri ne nkyɛn ba ntinipa peneso ma Ewurade asam ntene wakwan peneso ma ho kwan anya saa ubebre ewi ase mu uhu ano efise Nyankopon nimade nyina Onyankopon onimade nyina bebi awo kono Onyankopon nim de wo ho de wo pesa wo ye no Onyankopon nim resource wom de ebefiri maba emwawo tini Nyankopon na madom so etnew na konya Nyankopon fa so tini nipa ne se onam nasam so ena tini nipa wodi ene se obebra ho ase ama Ewurade na wotie nasam na wafa onipa ya kwan chia Ewurade ena tene yen ye pene ma ne tere yen a ende ye da nkwa ebeye ye dia heaven beye ye dia ya mpema Ewurade Nyankopon antene ye dia medofo hunu se wuwu echi no amane hunu kase eda ho ma me no bompai Ewurade Nyankopon ye da wase ofata se wuji enidie nhyira ayeye nyina ya wodia ebre wiedu se wo ne wo ma ekasa Ewurade wo ma ya krado se obetie wasem
me bompa ye ewo Kristo dimu ejai onipa bi a waya krado no otie wasami hye wonsa ma asami nye nhira adom yedie ne enkwa emfama no ewo Jesus Christ dimu evisa tworo ne se wasam ma nkwa na ahoɔden so ewom ma asam no mu nkwa ne ahoɔden enye dwuma ennedi emanipa bi a otie me wo Jesus Christ dimu Ewurade Nyankopɔn tumi a esoliti a wasam ne ka eni ne tie mu me de wudin kronkron no ebre na se me ka ne hye wo Jesus Christ din mu Ewurade mo wasam ni nkunim nya de nhira eni adom abrɛw wo Yesu Kristo din mu amen me dofo ebre mu asama Nyankopɔn ede ema ye eni se ede na wo twetwe eba wo fie de na wo twetwe eba wo fie edie na wotwetwe ediba wankasa wofie ana wankasa wabrabom edie na wotwetwe ediba na onipa ye ne ye enyina atwe bibiba yesuban atwe bibiba ye kasa atwe bibiba efra no pa de kosi enyumre ne awoye bia no de awoke bia no sunsun mu wi ase no edi bibi eba nti ewo se ubie wano a ujune wuyi ansa na wobie wano wuye bibia ujune wuyi ansa na wayo because dia woyo no nsunsuansuo wom ade bi enipa woyo no nsunsuansuo bi wom a sansunsuansuo no ebeda ne wodi ade bi enipa woyo no abasuo bi wom ebeso ababi edi amao bibi di etire tie dia me kan ye de nipa wo ye bia no bibi die kire edi bibi ba nti hwede wo ye ni ye na nkotwe musuo anase se ehaw bi amfa ambrɛw na se odi akoma pe etia semi na wafa edi abobrade a migidi se osuru Nyankopɔn na madom eni ewumobro so beboawo ama no esiwie na bema wo watwetwe nhira edi aba wankasa wabrabom eba mo atwetwe nhira edi aba wakwan mu ade ba ko a ewo se woti ase ne se ade bi a yefra ne nnome no eka obi a nnome yakase ennome nsuro bi a ennome nsuro sofo se woye sofo na ukoye ade bi a etwetwe ennome eba ti asem ye woye sofo woye o Kristo ni ena wutie me wutumi bom pa yesen akonkyere wunimi ye pa mpai bo woye ade wugina wo naso na wo bom pa ya beye 2 days kura na wunjai woye ade papa very very good ebia akonkyere wutumi ye dry fasting pa usom sa wo ya enye easy utumi ya dry fasting 3 months we are there eye very very good sa obeye akonti na nyina mu no wuwie na wo koye ade a etwetwe no me eba eno me ne beba wo so emfa wo ni akontira wo yo ena mfa wo ne empaibo a wo bo no ade na wo yo no se wo bo mpa yenyi na wo ya ade a etwetwe no me eba eno me ne baba bekran emfa ne se wo ye sofo emfa ne se wo ye difo emfa ne se wo ye sempekani emfa ne se wo ye kristoni eno me no ebeba aba bekran ebeba abediwoti nti woni ye na wo yo no esoro mpai bosam ene soro konkiresam ene soro eneyesam ayeye se ye benya nhira si ye benya enome no egira ye ne yoye aye dan me die enome ensuro police ni se obi ye police ni nti nome nka no debi etumi ka police ni ka soje ni eka lawyer eka judge eka omampanyini eka ohene eka obi a enome nsuro obi a disa wo ya ade na etwetwe nome ba enome ne baba ti asem ye enome ne ababa na enne bebi Awurade do befa no wo abeti ase se nipa wo ho a e wo se wo hwe wo ni ye
e wo se wo hwe o kasa yie o hwe wo nantie yie se wo ye bibi na e betwe no me e de abatu fie e de abato wo maso e de abatu wo busua so a e wo se wo jai ne yo na no mo meboa o because nipa ye ne ye bia no e de bibi ba e de bibi eba be careful na Nyankopon emoa ye no odi nkan akadi edikan ye se atoa so e wo part 2 na ye toa so part 2 na aye nhira e de amao ye nyina so sama ye gina so na ye de kasa ye ene Proverbs chapter 17:13 mebusam tidin so ni imudum yansa o se duade bone sha papa na emu no bone le mpa ne fie da duade bone sha papa anemu no bone empa ne fie da duade bone sha papa anemu no bone empa ne fie da efie ho asam ana meken se ede na wo twetwe eba wo fie ede na wo twetwe eba efie na wankasa wutim anase wo busiem wo ma wo yere ene wukuno wo twetwe nsia e de bra wo mo anase se wo twetwe enome ene ede aba twokonkon ne se dia ode bone ehye papa na emu no bone empa ne fie da na Onyankopon twedi ampo wo no waka no wona semu se obi ye obone kura memfo bone ntua ne ka die waye obone no Onyankopon se bone emfo ntua ne so ka na afi se yemfo bone ntua bone so ka ene na koba ne sen ena wodi bone tua papa yo so ka ene na chese wodi enome baka wampa na chese wodi musuo baka wampa because bone kura no osi obi aye obone no memfo bone ense nipa kro na nemu dia ene na ye dan na obi aye papa mom na wodi bone ene etue nipa kro no ne papa yo soka ti asem yo Proverbs chapter 17:13 was say duade bone sha papa nemu no bone le mpa ne fie da ye woni pa bi wo wa eno me da no so obre owu ne hu ano ote wo se menye bone bia kakai utrim kakai wunye obi bone obi enya wo papa ama wo fa bone ntua ne ka obi nya wo papa ama wo wunyi ni boni aye obi nya wo papa ama wo fa ne nko ekwan wo fa ne fa kwan bone bi so check eye serious enipa ye ne ye ana twi siraba ye ne ye ana twi no me edeba ne se ede na wo twetwe edeba wankasa wabrabom wa wo so udi na wo twema ho enhia enka wo se ne de wode akomapa ebeti aseni na ye nhira ene adom kase ede ato wankasa wabrabo so na Onyankopon wa ye krado se obesiraw na wa ye okase me ba chaw ye kinkan sembi ewo Proverbs chapter 3 verse 33 me busam tinyensa nchichema ye eduasam yensa o se ewade no me wo obonifuo fie na osira atrenefuo tenabea me sesu biem ewade no me wo abonifuo fie na osira atrenefuo tenabea Proverbs chapter 3:33 ewo na me kan ewade no me wo abonifuo fie ebusuafo ti asem yo me no kasa ayo me kan asem bi se ye wo nipa bebre wo ho a eno me da wo mo so omo di ase bonsam omo di ase abayifuo yamo di akose nipa bi tie word ni yo me do fitie ni ye na enna no asofo dodo na ni bre aya di tie nyame asem tie nipa dodo na ni bre na so wo betie na wotie ni ye a ebeboa because enno me etumika Kristo ni etumika Yasini enno me etumika obi a enno me etumika obi a ya sa nkom ebi a ya sa nkom so obedi ye ya
yɛhyɛ nkɔm sɛ wobɛkɔ aburokyi, yɛhyɛ nkɔm sɛ wobɛsisi adan, yɛhyɛ nkɔmpa pɛpɛɛ yɛaka bi afa ho. Tie nkɔmpa no a yɛhyɛ wo no ɛno nkyerɛ sɛ nnome ntumi nka wɔ aberɛ a woakɔyɛ adeɛ a ɛtwetwe nnome brɛ wo. Tie ne yie paa. Enti fa woadwene bra so na menkyerɛkyerɛ Awurade asɛm no mu deɛ Awurade aka na te aseɛ, because ɛnnɛ yɛde nnome bi ahyɛ bonsam, yɛde nnome bi ahyehyɛ abayifoɔ, yɛde nnome bi ahyɛ bosom. Enipa bɛbrɛ sɛ yɛde ama bonsam na bonsam agi pose. Na Proverbs chapter 3:33 ɔse Awurade nnome wɔ ɔbɔnefoɔ fie. Awurade nnome, yɛwɔ ɔbonsam nnome, yɛwɔ ɔbonsam deɛ wɔ hɔ. Ti asɛm yi o, yɛwɔ ɔbonsam deɛ wɔ hɔ ɛne yɛwɔ Awurade deɛ. Awurade nnome, Awurade ne duabɔ, Awurade ne curse ɛno nso wɔ hɔ. Awurade curse nipa, Awurade ɔcurse nipa. Onyankopɔn ɔdome nipa, ɔde nnome ma nipa. Enipa a wɔmpɛ sɛ wobɛsesɛ, onipa a wɔmpɛ sɛ wobɛgyae bɔne, onipa a wode bɔne ɛyɛ onipa. Onyankopɔn tɔɔ so werɛ. Awurade Nyankopɔn ma ɔwo ntɔw. Na ansa na mɛse ato asɛm koro yɛ aso no, ma menkenke asɛm wɔ Romans na yɛntie deɛ Awurade ɛka no hɔ, na ama wɔsuro Awurade na wɔhu sɛ ɛnyɛ nnome biara na ɛfiri bonsam, na Awurade deɛ wɔ hɔ. Ti asɛm yie. Romans chapter 12 no, Romans chapter 12 verse 19 ɔse adɔfo nom montotɔ mo ho werɛ, na mmom mongyae ma Nyankopɔn abufuo. Na wɔatwerɛ sɛ me na awerɛtɔ wɔ me a mɛtua ka. Awurade na ɔkaa saa. Mesi so biom, adɔfo nom montotɔ mo ho werɛ, na mmom mongyae ma Nyankopɔn abufuo. Na wɔatwerɛ sɛ me na awerɛtɔ wɔ me a mɛtua ka. Awurade na kaa saa. Na meka kyerɛ sɛ woyɛ obi bɔne na nipa no ka kyerɛ sɛ ɛnyɛ hwee deɛ ɔde ayɛ mi, deɛ ɔyɛ ayɛ mi, megyaa me Awurade na bɛdi me ne mmienu ntam asɛm. Sɛ nipa no ka saa hwɛ kɔbɔndua ma abosom koraa nkɛyɛ. Tiɛ deɛ meka no, sɛ nipa no ka sɛ adeɛ a wodi ayɛ mi, ɛkwan a wode mafa fii menni hwee ka, aboa ne dua Nyankopɔn na pra no ho. Megyaa me Nyame Awurade mmu me ne mmienu ntam asɛm ne wɔgyae a broda ma menka nkyerɛ wo sɛ sankɔde wo ma abosom koraa nkɛyɛ. Nyankopɔn akatua, because Nyankopɔn ɔpanehye wɔ bi ntumi ngye wo. Bosom deɛ ɔpanehye wo a Nyankopɔn bɛtumi agye wo afiri bosom ne nsam. Sɛ bosom de nnome too so a Nyankopɔn ɔbɛtumi agye wo afiri bosom ne nsam. Na Nyankopɔn na so de nnome too so a wɔn na ɛkɔgye wo, wɔn na ɛbɛboa wo. Ti asɛm yi o. Enti Nyankopɔn sɛ ɔno na awerɛtɔ wɔ no, ɔno ɔbɛtua ka. Ɔbɛtua wɔn ka. Wɔn ka na ɔka ɛyɛ nipa na ɔka. Nipa Nyame tua wo ka. Wɔn ni yɛ bɔne no Nyankopɔn tua wo so ka. Brother, yɛbrɛ nyinaa so a yɛnsuo Nyame ne yɛse yɛnsesɛ yɛnnu yɛ ho deɛ Nyame kyi na no a ne yɛbɛyɔ no ɛno ne yɛbɛbrɛ sɛ no. Awurade hu me ne mmienu mmɔbɔ. Awurade mfa mmɔborɔhunu ani no ɔmfa nhwɛ yɛn nnɛ da yi. Mmɔborɔhunu ani ɛne Nyankopɔn mmie na ɔmfa nhwɛ me ne mmienu ɛwɔ Kristo dim. Anyɛ saa deɛ a yɛbɛhunu ama ne paa. Na ti asɛm yi o. Proverbs chapter 3:33 na ɔse deɛ ɔse Awurade nnome wɔ ɔbɔnefoɔ fie. Awurade nnome ɛwɔ ɔbɔnefoɔ fie. Enipa bi a wodi bɔne, woyɛ bɔne no, tie Onyankopɔn mfa nhyira mmra wo fie o, na mmom ɔde nnome ɛde bɛto fie. Onyankopɔn de haw ɛbɛto fie. Me se asɛm Awurade de asomam sɛ memfa mmra wo ne sɛ onipa ɛdeɛ na wotwetwe ba wo fie hɔ, ɛdeɛ na wotwetwe ba fie hɔ. Maame, papa,
wotutu befio wotutu nsira edi befio anase se wotutu nnome edi befio aya sama hu pa na ewo se asofo nya dadire ni ade asem we ma asolema ni akati asolema ni se enye se bia wo ye Pentecost asoleba into ye Pentecost asoleba no mi ntumi nka wo ewo se ye ma wo oboti ase se wo ye Methodist asoleba na wo ye Methodist asoleba ni nkyere se wo koye ade a ewo se ye bodua ebenyaw ye bodua ewo se ye ma wo mu entine obi asoleba ye bonu dua na enya no onye we ye bonu dua ayadan ene ye bonu dua na enya no ene se wo fi nyame nyini na se ene wo ye de ope wo kan Proverbs chapter 30 maybe santie duasa ni yi mu a eye edu Proverbs chapter 30 verse 10 or say inni akwa wonse kro nkyire ni wura na wa mondua na we ndifo misisu bi inni akwa wonse kro nkyire ni wura na wa mondua na we ndifo na wa mondua waseme nkodi Bible na aka o ka kire wen o ka kire Kristofo o say enkodi nse kro menye waju so ye Kristo ni wo kodi nsekro no obi kresewa Bible sie benyawo wo ye sofo wo kodi nsekro wo koi kasem ni ye kresewa sofo benyawo e wo sie ma solimanite nanso yanhwe ye ba oni abo obi dia ni nya no ni abo obi dia ni nya no yanti ase ni yina ne se wo koye ade a etwetwe no me brawo wo koye ade a etwetwe dia bobrawo inti e benyawo Shwabla bosuyo nenne asofo sika penti yenkanu kwankyere nyamemma bra papa no kwasam yo wona gu asodem hunama ne papa wo bre no kwakwa ne yemfamma mo ene yede mamu so amompe yede mamu so mo beti asore yede mamu so mo ninje ho nti de bera ne se yensam nkom na montro mo ba ne aka sam de ne babo musem na mo so na mo ko bre okwa na okwa ya ade atwetwe no me brawo ene nyankopo asoma me so me mebi saw say ede na woyo na de woyo ede na twetwe ba ede de na bebrawo o kasa de na bebrawo Proverbs chapter 3:33 no say ewurade no me wo obonifuo fie ewurade no me ewo obonifuo fie time awugusu a wo ye bone no bone ba ku bia wo be ye no wo tru no me ba fie menya printing press o me printing press bi o Bible so Bible ni English Bible say Frafra Bible say Dagat Bible say Asante Bible say Infante Bible bi o Bible no na kan wo se ewom se ewurade no me te ewurade no odumi nipa ewurade nyankopon no odumi nipa ewurade nyankopon no okese nipa bonefo medin ka cho se onyankopon mabro hunu no ewo ho nipa onu ne ho ewo bone ho nipa nu no ofi bone ho a ene nyankopon hu ni mobo na nipa onu ne ho afi ni bone ho no mabro hunu ni wo ma no nemom de wo ma ne nyankopon asotwe nyankopon bufu nyankopon atamu ene da wo ma nipa onu ne ho ewo bone ho brother osi oni baba ya kan de ya kyerɛw ene de awurade nyankopon hwehwɛ fi wo sika de obenya obepa kwa boni bisu anya sika na wunya sika ni wi a ede na beka wo aba enra na madam fo sofo baako oni mi di nkomo osi suoduro abrantie bi ede ono ankasa ni nua koji sikeduro ono ankasa ni nua odi akoji sikeduro no wosi dan baako nan ena abrantie tim afei ewo ho a na ni nua no eyi ni wuadi a kyerɛ no ni nua na odi ni koji sikeduro no woyi omani ntrefio afei ose abrantie no hotel nko anote wotu fie ho ana
afe hotel ene wote abrante ne nigye awie ne peye na nigye awie ne peye brother ti asemiye sika no wonye na nsufie o enom ya befie o ama fie no ontumi ntim efie bebile wo asa brother ya kasunsumu no kore asam ane ade akyerɛw wo aso a wodi tie na wonni aso a wodi ye womawu ya baba betofie na bodi sa na on na mpaibo ya ka no kro ne kyerɛ wo mfa ane akonkyiri nyina obɛyɛ bi na tie eno no nyankopɔ anya wadoma eno me beda oso ade akowuo nyame bo kokɔ eno me nya de papa wo se nipa wo a wo twetwe ba wo ankasa ye obi wo wa ono na afra no me na bra ono ne ho ekwan odi nipa bi fa so ekwan ofa so pesika ekwan ofa so agi obi kunu agi obi yire ekwan ofa so afo agi obi ejapade woje awode no me ena bi ko fie chokoko ne se de o se ewurade no me ewo obonifuo fie so obi ka che so ewurade no me nipa ka che ne so oboa so obi ka che so ewurade eno me ni ho a ka che ne se oyotofo pa brother so yankopon sister so yankopon me do fo utem so yankopon na soodin bebrebe no the time aye kenyame asam na wote na so won sakira je obeya na obeya no eno me na wotwuma ho no unim wutu fi awudi matamo ya me no wadu ya so evangelist ne wanya no eno me na wotwuma ho because me asam nyame masam me yasomafo ewade yankopon omle wadu nti asieni na ti asiye se onipa de wo yo ne atwe no me ba ofie o se ewade no me wo obonifuo fie na osira atrenefo tenabia na osira atrenefo tenabia yankopon ya adoma eno so me no obeka wasam atrenefo tenabia trene ni fie trene ni fie bible si yankopon osira ho na no mesada ka wasam obi otifie na oye papa oye adoye o twese de oye bia ye papa no ono nso twitwi nsira o de batu ni fie woto aso se de o se na osira atrenefo tenabia bebi a wote kura na ye nsira akonya wodi wotu siso etena so no o trenini akonya na wodi wotu siso kura atena so no eno kura ye blessing bible say Peter na ne handkerchief kura sayade na ne handkerchief because oye bless nyame ehia no ntini handkerchief kura ye nhira me no fa wutie mi nyankopon asam ana wutie na nne ye bisawo ede ba pa na wotwetwe ba ofie wotwetwe nhira ana wotwetwe no me na de ba ofie wotwetwe yedie ba ofie ana tse wotwetwe ehaw de ba ofie nhira no odasania wodi akomapa eni enigye wodi ti asemi no asesa ho bone ben na wo ye ekwan ben na wodi nipa efa so eye kwan bone andan so say eye kwan papa say eye kwan papa dia na ye nhira kase e de mawo na say eye eno me kwan dia ene na kire say sakira wadwe na fe urade na urade yankopon emwa me no kan Isaiah chapter 31 verse 2 till radiasam Isaiah 31 verse 2 say nanso oyo yansafo na ode bone baba na ensam nso ore nsane na obesori etia abonifuo fie ni emumuyofo boafo no na obesori etia abonifuo fie ni emumuyofo boafo no ti asemi o se ewurade obesori etia abonifuo fie ewurade besori etia sa fie eni emumuyo boafo ye won krofo bi wo a obi ye bone a no woboa nipa no wofoa no so ema nipa no ye bone sa emumuyo boafo no bible say yankopon besori etia o ma panese o mo ode no me ba ma o mo wo a oboa
ama bone koso wo a wo boa ema mumuyo koso wo a wo support bone nyankopon se obesori tia wo nso ti asem yo ose nyisisi bi ose na obesori tia abonefuo fie ne emumuyo boafo ene wo ye papa na wo se ye boa no ye moa wo da ye ne ye ka sampai ne ye ka wade asem e wo se nipa boa yen nipa ese da boa yen se mo ka sampa mo ka wade nim die mo yi ya ten se de ba ya yen koto no mimu na ye ba boa yen de bi ye kura na ye moa wo ti asem ye obi kura tumi ka se me na mento collection ma sofuo mfa nkoto aduane ni menamento collection na sofuo mfa nkoto aduane ni yes eye better eye good eye ma se wo beto collection ma sofu no di ato aduane edi eye blessing eye nslamo bon sama kegu wadwin na wo collection ne sanya na obeto sanya na wo betumi ato nanso ketua bi na obeyi amasofuo na wo support good wo support wo sampano ema nyankopon adresse no bon sama ka che osamenye na mo mutumi disika ma o girlfriend wutumi disika no koto chacha wutumi disika no koye nanso ade a wudi sika ye a nka obenya nhyira wo fie wo betwetwe adom aba wo fie wo betwetwe bambo aba wo fie no bon samse memfa sika ne nkoyo nyankopon tuna nimtiraw Bible say na obesoli tia abonifuo fie ene emumuyo boafo medofo sawo boa bone de a sawo boa bone de a tewo asese bone na wo boa no wo so nyankopon de asotwe ebeto so nyankopon de nomi ebeba so enuoma bi wo ho a onipa wo ye twetwe nyankopon abufuo beto so wo twetwe ewurade nomi eba wankasa wo so brother ewurade nyankopon omoa na ti asem yase na nya nhyira kese emfama na se wutie na wofa na wotwe wo fi enomi suban wo a enomi emma wo soda enomi wowe enomi ni nhyira etese wo wi ahwede so wo wi ahwede a enye wo na obeyi vat wansena wo pande so pese wansena eba wo nchen a wo yi vat no de awi ahwede woni ahwede a wansena na adimirika wansena na adimirika baba saadatie saana nipa yesu ba ne tie ye wade bi wo ya ya na nhyira na adimirika na nhyira adimirika ba because wo ya ade atwi nhyira eba ena wo ya ade ye nnome ade a na nnome na nkasa dimirika no aba because nipa ne ye bia no e wode atwi ba ti example na me de ma wo no example ne kire se wo pese once na ba wo nchen sisie ya America se ya wo de ma nya wi ahwede wo nya wi ba ko mienu miensa wo wonse once na ni nyina ba adenti ahwede ne twe once na e de ba nti wo suba na wo da na die na ye ka tso sa akosue jai ama jai ya jai efia jai kojo jai kwabene jai na minja wo kura su pensira enso ade na wo yo no twinno me e de braw etwinno me de braw brother etwinno me de braw yankopon ma ntiase na ti asem yase simple kura na yankopon ma brohunu ene na doye etumi abetra so na nhyira kase aya wo dia wo yen ewurade Yesu Kristo din no me do fo awutie me no kenkan asem mi ewo odifo mika woma no timienu ni mu baako e de besi enum mika odifo mika woma no timienu ni mu a eye baako bepem enum ti ewurade asem ose wonnie wana wodwene mumunyasam ne wana wosiesie bone wane mpaso anapa han mu woyo efise ewo wonsam tumi mu na wonani abri efuo na waje ni efie na wafofa na wosi obalema
ne ne fie ni onipa ni ne japadeɛ apempem enti sɛ Awurade sie nie hwɛ meledwene abusua yi ho asɛmmɔne bi a molentumi iyiyi mo kɔn emfiri mu na molentia ahantan so enso na ɛbɛyɛ brebɔne ɛda no wɔbɛbubu mo ɔsɛ ɛda no wɔbɛbu mo ho bɛ na wabe kɔdwom sɛ ade ayɛyɛn ma ɔsɛ ade ayɛyɛn meman kyɛfa no wasakyera wagye afiri me nsam okyiri panyin na ɔkyɛ yɛn mfuo mu ɛma no yi enti mulinya deɛ ɔde susuhoma bɛto wo kyɛfa soɔ Awurade asafo ɛna ɔseɛ amen mebakyɛ teɛ Awurade asɛm yi o enti kyɛmu baako no ɔse wɔnnue wɔn a wɔdwene amumuyɔsɛm ne wɔn a wɔsiesie bɔne wɔne mpa soɔ wɔnnue obi wɔ ɔda ne kɛtɛ so no ɔda ne mpa so no bɔne nko a na ɔdwene adeɛ kye a bɔne a ɔbɛyɛ ɛkwan a ɔbɛfa so a ɔbɛha nipa ɔte a no ɔdwene ɛbɛ a mene wɔkasa kura wɔdwene bɔne bi a ɔpɛ sɛ wode yɛ obi wɔdwene sɛ nnɛ yi a ɛnɛ wobɛdi obi atam ama no afiriw ɛnɛ woda ɔkɛtɛ so no wɔdwene bɔne nti nnɛ wɔsum fidie bi Nyankopɔn sɛ munnue mu a moda mo kɛtɛ so ti ɔwɔ se Mika na mene wokenka bie Bible bi a ukita wobɛhu sɛ wom Mika chapter 2 verse 1 ɔse wɔnnue wɔn a wɔdwene amumuyɔsɛm ne wɔn a wɔsiesie bɔne wɔne mpa soɔ anɔpɔ han mu wɔyɔ ɔdwene bɔne no anɔpa no wɔyɔ osusu bɔne no anɔpa no wɔyɔ Nyame asɛm ntumi nsanka no Nyankopɔn asɛm ntumi mpata no ɛna no maame bi ɔyɛ Muslim na ɛda bi me preach wie ya na maame ne ba me nkyɛn ɔyɛ Muslim ni ɔba ya na ɔse sɔfo Nyankopɔn nhyira me na me se amen na obi na no na ɔka sɛ ɛno a obi yɛ ne bɔne na ade ne nipa ne yɛ no wadwene wa wante asenka ade akye no pa deɛ no wayɛ na adwene so ɔde bɛyɛ nipa no na ɛbra me preach no bɛka sɛ asɛm ne sii yɛ no na me wɔ hɔ in fact makasa paa ne Nyankopɔn nhyira me sanka mankasa anka ade akye ada sɛ ɛbɛkɔ akɔyɛ abɛn amaneɛ kɔde ɔde yɛ no na ɛha no maame no ɛti Nyame asɛm no bɔne na ɔdwene yɛ no Nyankopɔn asɛm no sankaa no Nyankopɔn asɛm no ama ne gyae bɔne no Nyankopɔn nhyira no Nyankopɔn bɛsɛ bɛti obi wɔ hɔ a wada wɔsusu bɔne ne mpa so anɔpa han mu Nyankopɔn de asɛm no ahyia wo Nyankopɔn de message no ahyia wo sɛ hey onipa menyɛ bɔne yɛ papa yɛ adɔyɛ dwenadwempa nhyira ne deɛ nakoma mu teɛ Nyame kasa kyerɛ so memfiri ɔsɔfo fa nkɔsɛ asɛm deɛ nipa no de yɛ me manyɛ ne bi kora ɔbɛka sɛ mesuro no manyɛ ne bi kora ɔbɛka sɛ sɛ mɛyɛ brother Nyankopɔn so woyɛ nso ɔdue due yɛ deɛ due yɛ haw due yɛ abɛbrɛsɛ Nyame asɛm ntumi nsanka wo obrɛ ahaw wobrɛ ɛhaw sɛ wobrɛ ɛhaw wotu ogu sɔfoɔ kyerɛ me mɛboa sɛ ogu sɔfoɔ kyerɛ me wo sɔfoɔ no Bible no a wo sɔfoɔ kita no ɛno anam kita no onyame na wɔsoma wo sɔfoɔ no saa nyame korɔ no a ɛna wɔsoma me no sunsum kɔnkorɔ no a ɛyɛ adwuma ɛwɔ wo sɔfoɔ mu no saa wo nkɔnkorɔ no a ɛna ɛyɛ adwuma wɔ mu Jesus Christ wo sɔreɛ no a wo sɔfoɔ ka no saa Jesus Christ wo sɔreɛ korɔ no ana meka difference bɛn na wɔ mu sɛ wo sɛ wo respect wo sɔfoɔ kyerɛ me sɛ menna kaa mu nti memfata buo memfata sɛ wobu me maka kyerɛ sɛ me womu me a Nyankopɔn wobu me wo respect me a Nyankopɔn respect me nti wo respect me agya wɔnyɛ by force me
ma buko to dwen kanche o me pache o respect me o bu me Nyankopon pengu kura wo mo bu mi so wo mo respect me so de nyame asoma no no hwe nyame o de nyame asoma no no ne ni de Awurade so de Awurade asoma no ne kra Awurade asam tie Awurade se men kanche o so wonnie wona wo dwene mumu yasam ne wona wo siesie bone wone mpaso anopo hwaimu woyo efrise ewo wonsam tumi mu owo tumi si obeye ono na de no me wa me right and na o kasa na tumu fo de mu wa mu ye tumu motu nyina ba propro Onyankopon de no me ba samoto motu nyina ba propro ensama nyina ba moto se Nyankopon tie asie Gana ni bia wo ye tumu no Nyankopon de nsama be ruwura oto ba proper Nyankopon be castle efie bia ye tumu obo no Nyankopon de no me tufio omanye ye tumu obo no Onyankopon de no me to omanim kakanga ya ba mi guso mi piti matrew do wa so me mfa wenye by force na dache woto efin samaya wo wu say Nyankopon kan na wo se wo beye ade atu no me brega na ani ase beye ade atu atamuo ade brega na yase beye he bafo tie o se do so wonnie wona wo dwene mumu yosam ne wona wo siesie bone wone mpaso he na anopa han mu woyo ebra wutie me bone be na ba wadwum sa obeyo bone be na ba wadwum sa obeyo jai wate sa ebetumi ajai so bi na ye bone e na ba wadwum sa bone odi aye na enne se de tie bia meyi ni bia sha na ma Nyankopon so men kan che se jai na mo wo ya osudue Nyankopon si due maka cho se no me ka Kristo ni o e me ka wi asini e ka obi a nasa wodi akoma pobetia obetwetwe ensira e de aba wo fie entitemye no se na wonani abre efuo na wagije ene efie no ofefa wonani abre nkofuofuo enkofuo fie na ye gye nkofuo fie entitemye sa no se enti se Awurade sie mi ehwe meledwene abusie yi ho asemboni bia mulintumi yiri mo konfiri mu ti asemiye nti chemia so se enti se Awurade sie mi hwe meledwene abusie yi ho asemboni bia mulintumi yiri mo konfiri mu meledwene mo bone onyame se enipa o ye saade no eye bone na nyame dwen busu adwene na nyame dwen se ode haw bi bato so a wontumi nyi konfiri mu da wontumi nyi wonfim ode yale bi bobo a wontumi nyi wonfi yade ni mu da onipa ye ne ye so nyame na tua so ka o Nyankopon na tua so ka o nti ade a wuye abuwa ni dua no wonim se Nyankopon na plano akoya woni di asemi oni maame oni papa oni obi a woni ase esense woni kamafu nti akoya wode na fa so oye janka ni maame ni papa nyina ewu oni obi a enti koya wode na fa so no abu oni dua Awurade plano oni bi asam nyame na eko oni bi asam Awurade na edie brother ademu o nipa wo yo no kai woni se wo ba ma Nyankopon de no mi abeto so de yenima ne se de Bible mu yenima ne se Nyankopon se meje wo adwempa meje wo adwempa meje wo adwempa na me mo wie ye pa eni ni da so meje wo adwempa meje na wudi bole meje me wo adwempa na wudi nkofo kru na wudi meje me wo adwempa usa ha de won kan da a won kan da o se ye me ti subiem Mika chapter 2 verse wasi enti se Awurade sie ne hwe meledwene abusie yi ho adwommone bia mulu ntumi yiyi mu konfrim
me dwena adwemmɔne bi nyame na ɔdwena adwempa no ɔno kora na adwena adwemmɔne ɔdwene ma wɔn ɔdwene ma nkurɔfoɔ a wɔyɛ mumuyɔsɛm wɔmpɛ so wɔsakra nyame dwena adwemmɔne ma mo sɛ obi te hɔ onim da obi tie me de onim ane sɛ hwɛ medwene me ho adwempa awurade asɛm nie sɛ mema mo wie yɛ pa ɛne anidasoɔ de onim ano no sɔfoɔ bi nka nkyerɛ sɛ hei nyankopɔn na ɔdwene adwempa no ɔno ɔso saa dwene bɔne ɛde ma wɔn a wɔyɛ bɔne wɔn a wɔdi amumuyɔsɛm ɔdwene bɔne de ba wɔ so na ɔde haw bɛto wɔn so a wɔntumi nyi wɔn ho mfirim ɔsɔfoɔ nka da o brother ɛntina meka kyerɛ sɛ suo nyankopɔn sister suo nyankopɔn kyere bɔnsɛm suo nyankopɔn kyere bɛyifoɔ suo nyankopɔn brother hɛ wosuo nyankopɔn a ɛyɛ nhyira ma wo ɛnɛ mene wo kasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtwetwe nhyira na ɔde aba wo ankasa wo fie wobɛtwetwe adom na ɔde ama wo ankasa ho wobɛsesa w'abrabɔ nim wobɛsesa wo nneyɛ ade a woyɛ a ɛmfa blessing mmerɛ wo no bɔ mmɔden ne gyae because onyankopɔn nipa ne yɛ ɛnoa na otua so ka dwene papa ma nipa susu adwene papa ɛma nipa na nyankopɔn abɔ mmɔden ma ne hyira ma wo fie hɔ abɛyɛ nhyira ɛdeɛ na wɔtwetwe ɛde aba wo fie ɛhaw bɛn ɛna wɔtwetwe ɛde aba wo fie sɛ wotwetwe nhyira ɛde ba wo fie di a ɛyɛ papa bɔne bɛn na wadwen woda ɔkɛtɛ so no woda ɔkɛtɛ so na wɔsɛ wodwene nyame asɛm ho bible si nhyira ɛne onipa ɔdwene awurade asɛm wɔwia ne anadwo anka woda wo mpa so no ka deɛ ɛsɛ sɛ wodwene ho ɛyɛ nyankopɔn asɛm deɛ wɔ sɛ wodwene ho paa no nanso woda ɔkɛtɛ so no woda fie hɔ no na wodwene bɔne adwene wosusu bɔne wɔ wokata so na anɔpa wayɔ ɛdeɛ na wɔtwe abɛfie hɔ no woatwe nnome abɛfie hɔ wɔntwe nyame nhyira amma wo fie nka ɛsɛ sɛ adwemmɔne ba wo tirim a woyi na nhyira nka nipa a ɔhu ne sɛ asɛm no mene no wosɛ da bia mepirikyi a me sɛ nyame asɛm na meka no mene obiara o obi wɔ se sɔfo asɛm yɛ sɔfoɔ ka na nyɛ ɔno wɔ me paakyɛw mene obiara ɛfiri president so bɛsi wɔn so wo a wotie me biara me ne wo na nyame asɛm ɛnyɛ nipa no ɛyɛ wɔyɛ ɛyɛ wo wotwam a ɛyɛ wo wogyina wo a ɛyɛ wo wofo ka a wo nam ne wo kasa woti dwom wotɔn adeɛ ɛyɛ wo wohyɛ wo fie ɛna wotie me ɛyɛ wo ɛna awurade asoma me sɛ me ne wo nkasa ɛyɛ wo sɛ wakɔ school da wonkɔ school da ɛyɛ wo ɛna awurade se me ne wo nkasa memprantu obi so ɛyɛ wo a wo a wotwa mu na ɛyɛ wo a wo a wogyina wɔ na ɛyɛ wo a wo a wote wɔ na ɛyɛ wo a wo a so atie wonni asoa wode atotwene na wankasa twetwene adeɛ a ɛyɛ nnome ma ho wopɛ sɛ nyame hyira wo wopɛ sɛ onyankopɔn yɛ ɔkɛseɛ wopɛ sɛ onyankopɔn pagya wo ɛnso wabrabɔ nyinaa twe nnome brɛ wo woka saa ɛtwe nnome brɛ wo wote wa nkɔfoɔ wo nsɛm koa na woka da bia meka wo me sɛ baabi a yɛka nipa ho asɛm yɛnhyire ni wɔ baabi a yɛsopa nipa yɛde obi ɛtena hɔ ɛsopa no no ɛnome da hɔ duyabɔ ɛda hɔ because bible say ɛnsopa wo nua ɔsɛ wotena ase ma menkenka a wɔnkyerɛ ma mentwehwɛ bible no na menkenka a wɔkyerɛ obi wɔ hɔ a baabi a yɛtena no yɛnyɛ tena ase pɛ ne yɛka yɛ nua ho nsɛm yɛnyɛ tena ase a yɛndwene yɛabrabɔ mu nsɛm o na yɛka yɛ nua ho nsɛm ɛyɛ curse ti asɛm yɛ me ne ɔkenkan Psalm 50 verse 16 ɛde ba ɔsɛ na ɔbɔnefoɔ deɛ onyankopɔn se ne sɛ adɛn nti na woka m'ahyɛdeɛ na wode wɔno bɔ m'apam din na wokuro yi ala wokyiri animka na woto me nsɛm gu w'akyi sɛ wowu no awifoɔ a wopa no asɛm na wone awaresɛyɛfoɔ bɔ wogyaa w'anom kɔ bɔne mu na wotakyerɛma toatoa nnaadaa nsɛm wotena ase ka wo nnua wo asɛm wonaba mpo wosopa no wayɛ yeinom na mayɛ kɔn mu nti wosusu sɛ mete sɛ wo a mɛka w'anim na mede mataataa w'anim mo a mowura firi nyankopɔn no monwene wei ho ɛ na mantete mo asinasini a ɔgyefoɔ bi ani hɔ
nyankopɔn na aka nti kyɛmadu no ɔse wotena se ka wo nua wo asɛm wonna bampo wo sopa no wotena se a wo nua wo asɛm nkurɔfoɔ wo asɛm ɛna wo sopa nipa wɔse wonna bampo wo maame bampo wokɔtena baabi no wasopa no nyankopɔn se ne ɛnyɛ baabi a saa de ne kɔ so bia no curse ɛnome ɛmɛda hɔ motwe nome ba hɔ sɔfoɔ bi anka nkyerɛ wo saa sɔfoɔ bi anka nkyerɛ wo sɛ baabi wodu baabi na yɛka obi ho asɛm asɔre firi hɔ kɔ mɛkyerɛ wo nhyira kwan sɛ wodu baabi na sɛ nyɛ nkɔmmɔ pa na obi na yɛ asopɔ no a bɔmmɔdeɛ no sɔre sɛ wopɛ nhyira paa sɔre firi hɔ kɔ because the time a mosopɔ obi no na bonsam so ɛnome na ɛhwie gu hɔ wonna bampo wo sopa no brother ɛnɛ nipa yɛ adeɛ a ɔtwetwe nome ɛde brɛ ɔno ankasa no ɔtwetwe haw ɛde ba nipa yɛ adeɛ a ɔtwetwe yadeɛ ɛde ma ɔno ankasa no na ɛnɛ nyankopɔn se memabɔ akɔkɔ na meyi watɛn na menka nkyerɛ sɛ ma w'ani mmra ho so na sesa wo nneyɛɛ na wo nneyɛɛ ntwi nhyira mmrɛ wo wo nneyɛɛ ntwetwe asomdwie ɛmfa mmrɛ wo wo nneyɛɛ ntwetwe adepa ɛmfa mmrɛ wo na woayɛ nhyira bebree medɔfo a wotie me onyankopɔn twɛ di ampɔ wasoma me wɔ wo nkyɛn ɛnɛ de wode akoma pa ɛbɛtie di a ɛyɛ nhyira kɛseɛ ɛde ma wo wode akoma pa ɛbɛtie a onyankopɔn ɛbɛsesa wo gyae bɔne yɛ wate obi kunu no gyae n'akyiridie obi yere no gyae ɛdutoɔ no bɔmmɔdeɛ ne gyae sɛ wontuo duo ɛnkum nipa wonkɔ nante abosomsomfoɔ so wonsɛe nipa wontete nipa ne nipa ntem bɔmmɔden sɛ wobɛsa kyerɛ w'adwen na suro awurade no fa ahoma kristo fa ahoma jesus na jesus bɛyɛ w'adom na waboa wo hallelujah medɔfo ti asɛm yi a me ne wokan asɛm yi a me ne wokan first samuel chapter 3 13 and 14 ti asɛm yi samuel woma a ɛdi kan ti mmiɛnsa ne yi mu du ne yi mu a ɛyɛ du mmiɛnsa ɛne du nan du mmiɛnsa ne du nan tie awurade asɛm wɔ se na makama kyerɛ no sɛ melibu ne fie atɛn akɔsi daa emumuyɔ no nti ɛfiri sɛ onim sɛ ne mma le twetwe musuo na wanka wɔ n'anim na enti maka Eli fie so ɛntam sɛ wɔde okum afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ pata ma Eli fie a ɛle mpepa wɔ n'amumuyɔ de biala da mepakyɛw mesi so bio mu na makyerɛ no sɛ melibu ne fie atɛn akɔsi daa emumuyɔ no nti ɛfiri sɛ onim sɛ ne mma ne twetwe musuo na wanka wɔn hwee enti maka Eli fie wɔ ntam sɛ wɔde okum afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ pata ma Eli fie a ɛle mpepa wɔ n'amumuyɔ de biala da ti asɛm yi o ɔse dɛ ɛfiri sɛ onim sɛ ne mma ɛtwetwe musuo na wanka wɔn hwee hwɛ bio bible na wode ahwɛm deɛ mekan ɔsɔfo Eli ne mma ne ɔmo yɛ asɔfoɔ ne mma mmienu ɔmo yɛ asɔfoɔ na ne mma mmienu no asɔfo dwuma na ɔmo yɛ no ɔmo de ayɛ mmaa asɛm yɛmo fa mmaa asɔre dan mo koraa ne ɛne mmaa no ɛɛda ti asɛm yie na asɛm yi bɛdu ɔsɔfo Eli anim ɔfrɛ ne mma no ɛne wɔn kasaeɛ na ɔno wɔn kasaeɛ no bible se ogyaa wɔn ɛna ne mma no ɛyɛ deɛ wɔn ankasa pɛ ɛna wɔn de asɔfodie ne pɛ mmaa wɔn yɛ asɔfo Eli ho asɛm na meka yi o maka kyerɛw sɛ ɛnome ɛka sɔfoɔ tie mi o ɛnome ɛka sɔfo nti woyɛ sɔfo a hwɛ ne yie ɛnome tumi ka wo eduabɔ atumi ka wo woyɛ ade bi no anyɛ a nyankopɔn tumi kɛɛ sɛ tie ne yie
was say na makase ose na makama tira no say milibu ni fi aten akosi da emumuyo ni ntie fi say onim say ne mali twitwu musuo na wanka wo hwe onim say ne ma twitwu musuo tie wa de ni yo onim say ne ma twitwu musuo ne ma twitwu musuo nanso wanka wo hwe ne ma twitwu musuo ne ma twitwu haw ne ma twitwu amanuhunu nanso wanka wo hwe nanso wanka no hwe brother nanso wanka ne ma no hwe onim se ne ma twitwu musuo ena Ghana ayemfu nyina munim se tumu wo hoi eye musuo nanso Ghana ayemfu nyina ka wanu atum nyankopon so mfa Ghana ayemfu wonche wonda Ghana mpanyimfo nyina nim se tumu eye musudia mu nyina maka oman ni twitwu musuo obi aka na no atum politicians nyina nim se tumu eye musuo nanso politicians nyina ka ono atum enipa bi twitwu musuo yaka ya no atum nyangwa my God oman ni twitwu musuo bam oman Ghana ya pamu nyame sira what why come kakra be kawani no wate ne yaw ye di bibe yaw na wo ne yaw ebe kayai fama to war now the Ghana yanjintum na ya mom pass law se be ma wale be ma efu wo kono wudi besi Ghana me kasa se komiseni me kasa chose dufo me kasa chose nyame ba obi anfan se be bi ensuenka sa wodi yanji sa musuo mintum enha okra usa mami enha papa usa enha okra adenta oba nya bi nti enha mebua nkofo bi twu musuo abekayan Bible say dey o say na makama tira no say o say na makama tira no say milibu ni fi aten akosi da emumuyo ni nti efi say onim say ne mali twitwu musuo na wanka wo hwe osofo ni nim say ne ma twitwu musuo wanka wo hwe onim pa onim obi nim dia ne baye wanka ne ma ne hwe wonim pa say obeji obi kunu pa ana obeji twitwu musuo ba wanka oba ne hwe o support oba no kra so onye me bi sa me say ede na twitwu ba na ti asema nyankopon ka o say titemu na o say na enti maka elifie sontam se wade okun afodie ni aduane afodie patama elifia elempepa wona mumu ye bebi alada onyankopon ka se waka elifie ntam osofu elifie na no me abeda hon osofu fio brother won kin ka ba mu no osofu fio na nyame akase won adentia asofu no twitwu musuo anyame ka asemi ehu mama kin ka first Samuel ti baako ejitema eduasa baako ti asema Awurade ka o say hwe ennabi reba metwa wo basa ni woja basa na akokoro bi linka wo fie na se wuni yie a onyankopon be ye Israel nyina eba ma wo ho ehia wo ewo metena bia ho efiri se akokoro bi elinka wo fie de bi alada osofu elifie no osofu elifie nyankopon ka kire ne se o ma akokoro nka ho wo mu nyina be wu amlanti birem osofu fie ti o se efiri se akokoro bi linka wo fie de bi alada akokoro osofu elima ekotwe no me ba ho nanka omunyini che papa efio omunyini che asofu omano omunyini che nanso nyankopon ka kire elifie se akokoro linka wo fie na me se bi wo se ewo 1 Samuel chapter 1 verse 31 32
no bio Bible na kan wo se hwe ennabi riba metwa obasa ene wodwa basa na akokoro bi linka wo fie akokoro bi elinka wo fie na se wonu yiye a onyankopɔ be Israel no a ebama wo yiye wo wotena bia wo efiri se akokoro bi elinka wo fie de bia lada brother you will feel me or you will feel me or eno mi abade fie no so a akokoro ni fie ho ebusie bi wo a akokoro ni ebusie ni nanso ewo se akokoro ba fie o ewo se abruwa ba fie o se ne emruwa ni nkokorafo osa enanu maami bi bisam se sofo Yawson nti yen baby ayedu nti ebetumi abobɔ mruwa ibi se yedu de anwa aye nyini kura na ewu ninne yendu baby ani ewu maami bi na bisa wonyanya abruwa oye maami na ni afi beto wonya abruwa abruwa ofie yo twa abruwa oye blessing papa abruwa ye nhyira abruwa bi a wutie mi bia eye blessing abruwa wo ofie a mendi nani nyankopɔ asira wo se akokora e wo ofie ho a hwe mamu ntete akokora no munkrokro no ewom se akokora no ene abruwa no toda na omo ne ye na ye bibia ho omu suba na ye bibia eye nyini na aye ne sa be eye blessing eye nhyira se abruwa wo ofie eye nhyira se akokora e wo ofie obi ye ade atwetwe no me bai ema nyankopɔ ka kire osofo eli se abrantie bremu no mu bewu na nkokora bre ebi ma obi oya akokora oya abrewa ebi nkane fie won ne kotwe sa musuo no baaye osofo eli mo na saade ni fie ho na saade ni abusue nim eye den na ba mu afa de nkokora ni abusue nim eye den obi na kotwe baaye Bible say osofo eli say ne ma twetwe musuo wanka wo hwe mame de oba no ebe ka busua no de o papa ne ye na wo soso no so no ebe ka busua no de o maame ye ewo nim sade ye o maame ye nye o so o vuafua no so mo bebre busua ne bebre de o papa ye nye kwan boni bonu papa fa so eye o papa nti support no o bebre o papa twu musuo brewo o papa twu no me ebe busua nim akokora nkane fie sa samwei nyankopɔ wanka kyerɛ wiase ni o ɔka kyerɛ asɔfoɔ kristofo de nti anome adɔle ya no no yɛte kristo so mu bɔne yɛte kristo so mu bɔne adeɛ kyerɛ bɔne yɛatwena bɔne yɛdidi abɔne yɛanom abɔne ɛnɛ bɔne nko a aka yɛ no ma nso twe ne nnuama bɔne nyina asɔle dan mu na guɔ oka na kristo ni buofu ɔsɔfoɔ yɛ mpirikyi saa kame mpirikyi deɛ wo pɛ o ɛneɛ sɛ woanya kame nka deɛ bɛyɛ wo dɛ yɛ mpirikyi saa kame mɛsɛ nkɔm mepaakyɛ nkɔm hyɛfoɔ no hɔ mmɛba nyame ama ebi mu ayɛ diifoɔ yankopɔn ma ebi mu ayɛ nkɔnhyɛfoɔ ɔmo bɛba bɛyɛ wo deɛ na mmom meme die ni sɛ memma wɔ ni mmra ho so sɛ ɛdeɛ na woyɔ wokɔgye aduro wokɔgye sikaduro wokɔgye sikaduro wonim deɛ wokɔfa bɛabusua nim wokɔ aduro so wokɔ bosom so wonim deɛ wokɔtwe ɛde abrɛ wo ma onyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ tio asɛm no ehu paa o asɛm no wɔ se efiri sɛ akokora bi linka wo fie de biala da ina no kwadwom ɔka sɛ ɔse yɛgya nom ayɛ bɔne w'ani hɔ yɛn na amumuyɛ no abɛsoa yɛgya nom ayɛ bɔne yɛgya nom atwitwi musuo aba afei deɛ Ghana yɛde musuo bɛka yɛ musuo ho afei deɛ Ghana yɛde bɔne bɛka yɛ bɔne ho yɛde bi ba pere so kakra no kura yɛkita no kura yɛntumi o afei deɛ Ghanafoɔ saa de bi abɛpere so Ewurade wu Ghanafoɔ mɔbɔ daa medɔfoɔ a wotie me ɔsɔfoɔ eli ɛna no me aba ne fie no
makacho so ye kristoni a mama wo mpa ibo na ada mama wa kontre na ada mama wan hwe wa bra bo tu ya wo ne wa kontre ne wo mpa be nya no me be kan osofu eyi ena no me aba ne fie no osofu eyi ena nyankopon twetwa ne matuguo no eno me be kan di mani nya wo se kristoni ni ya bodua ne nya de boni wo wakom se boni ni wakom a me ka tell say Bible say ewurade wo wafa wan na ni bedi esie ewurade bo wo ban a wan na ni bedi esie wo ya tire ne ade a eye tu odure nya onyankopon be hwe wo so na mmom ufi tire ne ho a na wato wo ma obonsam be ya odi onu ankasa pe osofu eli akokora nka ne fie waye emumuyosam adentra Bible say efiri say onim say ne ma twetwe musuo ahai na hia me pawo ahai hia me pa se no so 1 Samuel chapter 3 no 1 Samuel chapter 3:13 ahai hia me pawo say na makama kire no say milibu ni fie atan akosi da emumuyo ni nti efiri say onim say ne ma twetwe musuo efiri say onim say ne ma twetwe musuo ne mali twetwe musuo ohene a wutie me wo ye ohene wutie me wo ye ohene kase wutie me wo manfo no de na omo ye ohene nka wo ye de usi ohene sai de ntie de ohene ne sai hwema de afen musuo ma oman mu entika wo manfo no ya ade ye musuo a na nka wo ohene wati ni dedua na waka chensa de wo ye bo oman musudie na nka wo jai na nso ne ahemfoto ana wo manfo bo musuo enu mi bi beka wo ohini o jiabo ni bi beka wo ohini nyame kasi beka wo abra ohini mua wotu wo mankofo bo musuo wonka wo hwe ensase a mo beto no na hia mo ensase na mo betwetwe die na mo ohini nyankopon se me meka ntre wo se mentre wo ma sedua mfo mentre wo ba wo manfo ntwetwe musuo ma na musuo ba enu me ka o ba ni na nyiye ekuro ni bra wo asofu anka o ayemfu ye beje jumuso asofu ba so somuso na wotiwa na ohene na no bia beka o na Nebukadnezar na oyo ohene o na so Yankopon tua nka Nebukadnezar Yankopon ohene Yankopon suro tie ohene tie Yankopon suro ohene bi ya fami hello Yankopon bo no ma ne proi Yankopon suro wo ohene nti wo ye ohene na wo tie mi a tie yenti a wo ye ohene ne se Yankopon se hwe na ade a ye fani musuo obi ma ma ni so woto na musuo ba MPs nyina mu di yire wa Ghana parliamentarians nyina mu di yire eno de mu ndwene musia ba Ghana parliamentarians ndwene wo se mu ye mpanyifo enti ade adi musuo ba o ma ni yensi wo kwai kwa emfa wo mo kra na kakra ba kamo se Kristo tiasi kakra ba kamo se ye no kwaso Onyankopon yo Onyankopon na se wo yi musa mun hwe so na ya anya musuo na afra mu mbom e na mo bua mani pa ya musuo de na be careful parliamentarians wonyina be careful be very extra careful sika de obenya na wie ya no enye suo nyame o wo so kura wo nten Nyankopon da brother wo so onipa bibia wo ye bia ye ye jawa kase sam no eno menya post eno kitatumi me na me ka be fato nten na wo ye post na wonya na obi nya wo ja to na wo abefa na obi na sawo eno okoye na wo baaye saa na wo so bako dweno nipa so nyame o nipa mu Nyankopon nipa mfani die Nyankopon ena de ye kura sampaka fompo ni adane tamfo o yero wotame yero mempo chokwa se mentam yero wukita tuokura fa bomi wudi de opose wudi yemi bia fa yemi mema okai twini da ho si yamonche twini yin na da wo twini yin na ba eda wo bo ma de wusimi nkobo nche Yankopon mo osofueli ena no mi aba ni fie Bible say o say efiri say onim say ne ma twetwe musuo
ne mma etutu musuo nanso wanka ne mma no hwee ade a obeye woto na wo hwe no obeye hwe woto na wo hwe ba no ka se wo ma me Nyankopɔn de wo ba chawo wa papa o ka se Nyankopɔn de wo ba chawo ade a obeye wotutu musuo ba wonka ne hwee Eglise ene me se Bible no anya fetete na no ma me bi bisa me ma me bi oteta o da na ti wo obisam se sofo Bible na ukita no esuno obi ani ne Bible na say Bible na ye nyina ye wusu mu asam na ya wo kana am say I know see dey be when some be different because metima ma console there be I to say the wo kana and your Bible different be and how the Bible say Bible na ekita wo sofo na no na ekita me ensemu wa yanka nsemu wa yama wonte wa sori dem wo kra yanka because sofo no kra no o ye na dwene say obeka ye be transfer no sofo no ye na dwene say o kanu kra wa so dem na obuo nipa na nipa ye nhyira ye be ka chance hade wonye ndemo hade wonye ndam ye be transfer ye be church letters ye be church letters sofo no so hwa aboase ayede sofo no so hwa boase ayede ye jeje no so ade abete no ye di nuane abegu ni fridge ensa no pa ye di abra no de opa bi asole ne yema no na o kasa nyame tumi na ye transfer no de bi oba no akasa se di asole ne pe and now him say asofo no wo mo nkasa se di Nyankopɔn po ye mo kasa se di asole ne pe and asofo no preach said ye asole ne nseseye edete no mo preach na mo nkasa se di awurade pe na sofo wu disiketi ma nyame maayira Nyankopɔn se wo tena ho osofo li tena ho ema ne matutu musuo Nyankopɔn fa osofo li awanche no eno me bada ni fie na Nyankopɔn ma akokora ama ni fie da omu yina ewu na tibrem omu yina ewu ma babrem Nyankopɔn adentra efisa osofo li ma ena kotwetwe sa musuo no ba ebusuo ni osofo li ma ena kofa sa de no baaye me dofo awutie me osuru Nyankopɔn onti na nintio na Nyankopɔn mo ema ni siye eye Nyankopɔn pa mesen ne no atoa so maame eye Nyankopɔn pa me no ba toa so do wo so ntie do ni aso no ni ontontwere oni baba yaka de ya kiro ye de ewu si ho me de me kra to mi nsam se de awurade pa bi on fa me nye won kasa nkyerɛw na so wo aso na obetie no benu wo fi bone ho na do ho ba ma Jesus a ade etumi wo kuro no me afi nipa ho eye Yesu mogya de etumi pipa eno me de etumi mo Nyankopɔn eyi no me afi nipa so de etumi mo Nyankopɔn yi curses afi nipa so aye the blood of Jesus Yesu mogya eyi no me Yesu mogya epepo no me Yesu mogya eyi hawfu ho senne ubeji Yesu edi na do wo me awurade na wakono nanim waka se awurade se awurade ya no kro ma ya bone awurade me ma odibem so obeka che awurade se awurade me ma odibem ebra David ko fa obi yire no odinfo Nathan ekoyi na ten odinfo Nathan yi na ten pe David se Onyankopɔn me ma odibem ya no kra ma ye Onyankopɔn sanfom so no ma ye ma fo obi yire ma se amani kunu nso ewu mekum no Onyankopɔn me ma odibem ma ye bone huni mo bo se de wado ye tie o mo bro hu na do nti pepa me mrato oso Onyankopɔn hwe me bone na nhyama na emu David bra no ho ase o ka se onyame ye no kra me ma odibem won so bone a wo ye no kra wo kra na obu ofu wo kra na ya hanta wa so nim se de wo ye no kra wo nim se de sofo yi kan aya no kra obu ofu ya mata no yempa na sam se de wo kire wo obufu obetumi aye nyame dan wo obufu ebetumi aye Nyankopɔn dan me na satro sister satro eblo bia ni nipa Nyankopɔn yi ni bo sisi
sɔfo a nyame nwezi no brother tie season bia wɔ bra nyankopɔn nwezi sɔfo bi o na wo season wɔ nyankopɔn nwezi e nyankopɔn de aba si amobɔ kokɔ na sachra minia ba ma wotie me kan fo ma se nanu na sachra wadwen na ji Awurade Yesu di wate na obaji wo ne fiefo nkwa Yesu atre ne nsem o se de oba ne nkyɛn no onto ne ntwene da twa ne se ji Awurade Yesu di na obaji wo ene fiefo nkwa na se yɛka yɛbɔ ne kyerɛ no ɔyɛ no kɔfo no ɔtene ne ni so ɔde yɛbɔ ne bɛkyerɛ no atre yɛ ho efi de ntene ho onyankopɔn yɛ mɔbrɛwufoɔ no ɔdomfoɔ ɛde ma onipa a wonu no ho efi bɔne ho onyankopɔn betumi de Jesus Christ mogya no ɔde ayɛ nnome no ho biribi ɛde ama wo sɛ Kristo ti ayengwa n'anim deɛ sɛ wayɛ adeɛ bi na atwe nnome aba ɛno ano sɛ wodidi meka na woba Jesus mogya ne ho na Yesu mogya no etumi adeɛ nyinaa yɛ na wowi a watwe ho efiri adeɛ a ɛde nnome ɛbɛbrɛw Bible si ɛka yɛ bɔ ne kyerɛ a ɔde bɛkyerɛ na watew yɛ ho efiri deɛ ntene watew yɛ ho efiri deɛ de nnome ba ho watew yɛ ho efiri adeɛ de haw ɛbrɛ yɛn watew yɛ ho efiri ho nyankopɔn ma yɛn continue sin na no ɔbaa na onya na yaresa no Bible say Yesu ka kyɛn sɛ nkɔnkɔyɛ bɔne biom ɔbaa na Yesu gyee no na yɛbɛsi na aboɔ no Yesu ka kyɛn sɛ wɔnkɔ no ɛnkɔyɛ bɔne bio nti Kristo som yɛnyɛ bɔne bio yɛn continue sin nyankopɔn mmoa sɛ wobɛte Kristo n'asɛm yase na ade wo bɛma Awurade na wodi nyamesuro asom no ɛwɔ Kristo di me pa kyɛw beebi a wotie me bia wayɛ krado sɛ wode wo bɛma Awurade na wagye Awurade asɛm di anante wode wo bɛma Jesus wobɛfa Yesu nne de a ɛnɛ yɛ nkwagye da ɛnɛ yɛ adombrɛ ɛde ma wo ɛnɛ ɛyɛ wo nkwagye da mere wobɔ mpaeɛ na deɛ mekei kabidi m'akyi na mendi w'anim na memfa wo ma Jesus Christ na sɛ medi w'anim a Jesus bɛgye wo ka deɛ mekei bi ka sɛ Awurade Yesu ɛnɛ de meda wase wɔwasɛm a wode asoma wako a amede ɛde abrɛ me ɛnɛ de meyɛ dibonyani mafono mate wasɛm atua hunumɔbɔ na fa me bɔ ne kyɛ me ɛnɛ due me fa wo Yesu ɛyɛ me wura ne me kra nkwagyefoɔ Awurade hunumɔbɔ na gye me sɛdeɛ wasɛm sie ɛwɔ Kristo Yesu din mu mepɛ mu ka sɛ Yesu ne Awurade mede makoma gyidi sɛ onyankopɔn onya no wafiri wufuom hunumɔbɔ na gye me sɛdeɛ wasɛm sie no a wɔ Yesu din mu amen.